for 2 for my set. Sune every ID at the Cassie. Ohu Neba Omampeni Abedichi, His Excellency Dr. Alaji Mahmoud Bawumia, and in Hokani, and in Penny for a can of Hunya Ewaha. His Excellency Dr. Alaji Mahmoud Bawumia, Onen Hokani Ewaha Eweya, Nkutane Debia, and akwasidea itato ewa fimu adekesi na neba ontimi ntrankan no ntoni nkra na beye nefe ese ene fata se obebeka utumfo ho no be mu utumfo adetochi de tochi mi no ebra na oko akansi ewo New Patriotic Party mu ape franketufo dibieno odikamba ha besre ansan ye ko special delegates conference no yibi no otumfo odinkunim no yesi ba bi atichire aboa no ehwa ne yesane no ejuba ebai edi wasida ebro ibisansa no ko no ba ho ebaji unsamushira ele apanchire uzushira no na usuma no kwan le kunimbi ebe no dia ampa okoye udi kunim odibi ye no wa na tra sebe wiase obia epe asida eto saba etri edi wasida ebrel esa bo amanye se ekonu ensiye akaba akon a osan akọ enti oba ho ebe dey wani nhira ene akwankyere ne paibo ena okoye no so na me ai na dom osumu ye wo mu a da tosu na ne ekoto ye no osan edi nkonim bi se no ye no kanena no ne wo so osan ba ede wasida ebrel no de bra santimai na ewo adifefa ya ye ede abano edi nitia mu no ba na ono bedi ade na o san de wasida abrel na sawa po wa maniese wishira no ompai pa ugoma no wasan edi enkonim biu asisi o ebe franketufo aba NPP amanyokuo no na na mse oda amanyokuo mu nti no oba no nyo no nko a na bae oni the party penimfo ye national chairman ye wo na general secretary na ye na bi national organizer any party penimfo no bibiri eka ho na region him nso no ye regional chairman ono nso ne ni penimfo wo mu nyina enso eka ho ye aban mu penimfo bi ka ho
and the warm Rashabia for Ahodro, and so can one, or Chidom. Regional Security Council members no so in our ha, or so everbo Nachi Edom. Nehokani Emzamidi Kakai, so by Ronin Hokani nebai, Yasi, itu Enya Tinafwa, and that war, into Obano, and a bonnet Chidom, a sick, into a name so ebai. Now, Obano, Regional Security Council, Yanso Yan no Bano, 80 man and Sapai. Yajimi. Man is a pine, 80. Yabon a chidono, Yadi snap, pentu, eduminu, whiskey, pentunsia, brandy, pentunsia, your tomb for my dear. Asantehene for my dear, and Asantehene for my dear. Nana Asantehene pentu esia yewo atiame bo mu ade otungo akrati fo bo mu ade otungo ochem ani takra bo mu ade otungo abrafo bo mu ade otungo fonton from bo mu ade Otunfo Obambofo no ombo amu ade ahimkwa abu amu ade Otunfo Siwos ombo amu ade Otunfo Weshankafo abu amu ade de ka ho biu o ma tamfuni o mensia ha o nso abu amu ade Otunfo na enam say ye wo obi a ojina ho e ma o mampani ani aban mpani for presidency jino o mampani abedi achiri ye odi baaye no ye be ma director ohwe amamre so e wo presidency ye ohire yiri Teresa Addison na ono so adi atuja na yiwe na otunfo atiame so otunfo e man kwan a enam se obeda amanyukuru bia no ye besre na mama ye national chairman no ono so isimfo amielu bia na waka na odi ache otunfo ene Asantehene idamasi na chairman wadaroma Kasa no any eventuality a Chesa Yera Chief Commissioner our Asantehene temu Wadi Kadi Yera Edi Amanye Edi Anudi Semno Atuga Dada Na sobe Yera Pimso Obadie Na wadi mama me Wansa Yamanie Wani me hokadi Yasidi Yedi Kai Yabalia Yakutana Nanamu Ensa Ayashna Pono Pentunsia and a woman wine Pentunsia and the Susan Wadi Alakamono a champagne Pentu Miensa and the Susan Wada Kamono a exo Pentunsia Black Label and then Yadami Yansa Debbie Black Label Nana or Pensuameba Wababa dana siya ito so mieno Asasu wadi adi amutie na edimu eneba na site no wati evra chairman me papa di bishra beta amechi ekunu so yakune memem na site no wadi ashansudia eye be ma ashansudia ena wafi tuntum logo ana akọ blue label eno so ena ekuta wonu no pentu biensa we were chairman, you're away no. Sunday or two for bar. We're free through her. And I'm shining anyone, Yamaba Tino. You could take your power to your
ɛyɛ esremu dia pa brane ɛno to so ada ka yɛ nneɛma ehu no yɛwie wei no yɛamananso ɔtumfoɔ kyerɛ me ɛyɛ yɛwura ɔtumfoɔ ba agyema prɛmpɛ wɔse ne papa boɔ mu ɔdeɛ Nana Asantehene aboɔ mu ɔdeɛ Nana Asantehene mpanimfoɔ aboɔ mu ɔdeɛ ɔtumfoɔ akyea me boɔ mu ɔdeɛ kanta Nana no boɔ mu ɔdeɛ yɛwɔ ɔtumfoɔ akyea me ansa na ano bi a yɛbaayɛ no yɛkɔ yɛkyi kakra na wogye afidie no nso so ɛyɛ nsakyerɛeɛ sɛ nananom paramount chiefs ɛyɛ nananom amanhene ne sɛ nti no ɔtumfoɔ ba deɛ wonim sɛ wɔ ɔba a na wɔba n'amanneɛ kwan so nananom amanhene boɔ mu adeɛ ɛnyenkwa boɔ mu adeɛ ɔtumfoɔ nyenkwa boɔ mu adeɛ Nana Asantehene abɔdɔfoɔ boɔ mu adeɛ na ɔtumfoɔ akyea me Fada Roma ne yɛbɛgyina ha ɔtumfoɔ ba wɔte kɔkɔɔfoɔ ba ɛyɛ wɔyere ba kwadwo agyema prɛpɛ Mahmood Bawumia wɔse nneɛma a wɔde bɛma ne papa aga ɛtɔkye no na deɛ adwerɛ deɛ mɛsrɛ ne yɛde afidie no ma no kaakum yɛgye ne kɔkua nom ne host MP Honorable Ɔhene ba Matthew Opoku Prempeh ɛnso so wɔ ha enti Fada Roma ɔtumfoɔ kyea me ɛnɛ ɔsoro kukuko ama yɛkuo no yɛkɔ akansie party mpanimfoɔ a yɛ national chairman Ira Stephen Ayinsu team ɛda yɛn no yɛtoto yɛn nɔma yɛyɛ nhyehyɛ nyinaa wieɛ no kɔto aba November 4th no NPP yɛ party no hyɛ ahemfoɔ no dodoɔ naa dwere kɔ bankurom sɛ ɔmampanin abediakyiri Ira His Excellency Alhaji Dr. Muhammadu Bawumia ɔno ɛna party no yɛyi ne sɛ 2024 akansi a yɛrekɔ no obɛgyina NPP anan mu na wakɔko wɔde abrɛ yɛn na ɔde tumi otumfoɔ adaroma ayɛ NPP ne Ghana man nyinaa di a tumfoɔ kyɛ me yɛada yi ɛdi kan na yɛfrɛ akwatufoɔ Ira Muhammadu Bawumia ɛna yɛba bɛda n'adi ɛde ama Ira otumfoɔ sɛ tutu ɛne Asantehene yɛbaeɛ a na ɛnante si ano afei mɛgya akasamu no ama yɛfrɛ akwatufoɔ otumfoɔ ba Nana Agyema Prempeh Muhammadu Bawumia. The General Secretary, Vidal Say, National Chairman, Vidal Say, Tumfoɔ Chairman wɔ hɔ, so said the Regional Minister Kai, and then a Adaya H2 in T. The man, a papa, Adai touching. So, maybe Minimi, Unkani, Yebeda, Otumfoɔ ase. Dear, Oyemai, dear Oyemami, Yami Shirano, me caught some election ye. Iban ho the born on my near the G Shira the G Aquantre and a big course our queen Mammy Shira or Bompire Mammy Yameso Ma Yina Eddie Kunim NPP Eddie Kunim cause Yina yet call sa competition no Bibia ko ye intimi intna cry. It's a baby baha, and a bed danasi. I may sing, I may on my own quiet tea.
Midawasipa. Bibia Befremeno. Meba. Adapo. Ewio. Adaju. Midawasi. Show. Never did try to put up on NPP. Said they were bound now, so the decline was started. But also, you know, Baba Dawasi. Vice President, Young Regional Minister, MPP Nananum, legal minus here. Young Queen, one man. Young Queen, legal minus here. A huge entourage from the presidency, led by the Vice President, His Excellency Alhaji Dr. Bawumia, and wife the Second Lady, Her Excellency Hajia Samira Bawumia. We have the chairman of the New Patriotic Party, Mr. Stephen Eating. We also have here the General Secretary of the NPP, Lawyer Justin Kodia, and the National Organizer of NPP, Lawyer Henry Nana Boachi, aka Nana B. Of course, the Ashanti Regional Chairman, Mr. Bernard Anjibuasiako, aka Chairman Wuntumi, and all the MMDCs and all chairmen of the New Patriotic Party. We have members of Parliament, of course, the Minister of Energy, Honorable Dr. Matthew Poku Prempe. We also have Honorable Atachia, Honorable Ambrose Derry, Honorable Osei Yao Adichie, the Minister of Education, and the CEO of EPA, Dr. Henry Kwabena Kukufu. It is not just possible, it is a reality. Engineer Kwabena Ajay Ajapon, we thank you for your gracious visitation. And Mr. Adenibo, Honorable Sami Awuku, Director General of NLA, and the rest of the delegation from the Jubilee House. Asante Professionals Club. Master K on the beat.